welcome. The only professor in radio, the king of Eastern Drive. Every my main fast that can share the chief executive producer. Your friend in Yame Edja, Yame Oba, Yame on Kronkron. Executive producer. Your friend Ayama Samuel Samoa. Producer ya Patricia Sewa. Social media executive DJ Reno. Every Yankopon can who don't shit out. I radio 100.7 FM. Edu a branda share. As you know, I am a name idea me papa a warrior prophet Gideon and yes soon munsam and that your barber cassa at your family cases. Messi and that your barber cassa at your family. Nipa baby sasa no me a cry again. Quine ben no be bad drum wa a bit my year Juma. Quine ben and no me a bit me are affected with generation. We welcome. And we are welcome to the Hottest Late Activity Show. For recording. This is Radio 1, 100.7 FM. It's a temple standing now, done it. Yeah, that is what someone in him way. On the area for Jessica for I leave way. Never you forget your dear yeah, the boss of the Aswa. This is Radio 1, 100.7 FM. It was Sandy and Canada. Oh, show a home day. One of your pro, one of your slow. Yeah, Papa Gideon. Take a one man slow. I can't tell you. I'm only and in the store. I'm kind of go see if you first and to man. Yeah, Papa would for Jessica for. Would you want to send the people? And I'm enough for when you went to know what the yeah. Alright, very powerful tune in honor of our beloved prophet, great warrior prophet Gideon. Everything and you know one semper. Alright, Yanko Siadia, and that may say your barber cassa area far a yet no me cases. Ye be say kese kura ye ya tesa ya se make so na se nipa kese nipa eye adwuma na why na wo ho kwan say otimi dane cases ye be say why na wo ho kwan say ese so otimi dane no me nipa bia na ode ne tachrema e kese nipa ye adwuma na ana nipa bi ode ne tachrema e kese nipa ode ne tachrema e domi obi a enye adwuma why and say wonam awusuro no pa se na be yon fa ne tachrema enkesew awie ya papa e wo fiase ma me nko bisa no ma me nko ba na kwa ba na me bisa se busuafo ni nyina ho ya na papa mo akwa ba me je so hene me pato se bibia boko aw yehu ani na bofo adawro ma ye ho den ti se tworo kronkron alright ye be da safo ewurade ase papa se odemo abedu ha somge so ya koso ye nimere ntire ye boni tete papa ena ye kasa e dia fa ye nom ye cases se obi kasi obi
obi wa want to make so ebi okra ye di agro we ya make wo we ya make wo ye ka no me ye cases again cases ade bi a meka ne se nyame esiesi ahoden ani tumi wo ye tekrema so ena cases no honhom a atwa ye ho ahia the moment a wo bebie wo tekrema na tumi na ye den afa no de di nipa ninya nti ye kan no me a efiri ye num ne ba enipa tekrema ne sama ne nipa matumi yes papa why let me kese obia betimi akese ida osofo okonfo obayifo obia betimi akese obia timi kese all right you shall see if you have seen papa ya ka kese sa wo so obia betimi ayeden obia betimi akese yan fa ne se o minimi nua yi di agro na me se o ya make kese na maka bibi e ya to na brabo so yan fa ya wo eye efie bebre a ma make right ni edome eba yeah those things that's one say ye wo ahonhom omonam so ti yasem ye wo nsuo tumi omonam ye wo demons omonam enti the moment a wo bebie wa no akase wo bi no na spirit wo di akoko sunsun timi fam efa no di abofa nya oba che me beka se o me ba kuya de obebre saa aware de aware wunya bi akuya benyin obebre soso tema na wo do me wo ba no spirit bi twam afa papa I didn't know be betima curse. Why should someone curse? And then they see obi betima afam with their curse. Abufuo. Enipa bebre timi gina abufuo ho. E de curse. O kan chiro no krompa Noah. Ne ma ne baba akokɔhwe ne papa adegye. O hu ne papa adegye wankata so. E na okoka kire ni nua no se momra mbese ne nkɔ me papa wa bodegya. Noah so do curse ne ba ne ma ne ye adwuma. Enti no me de wo honom. Utwa ntro to obi so ukasem animu to obi so a wotimi bo wudua ebenyawo Bible say duabo a eni nyina so no enye dwuma but wo nyina so pa de a ukosoro ba fam ebenyawo anye duabo nyina so ne ekum nipa duabo ni bi wo ha e ma wo brɛ won sentimi nka de papa da obi wo ha beba wo nkyɛn no wo be hwɛ sunsum ne duabo ne yabo no ɛna enya no ɛna wo brɛ enti no enye duabo ni nyina na kum nipa duabo ni bi wo e ma wo brɛ duabo ni bi wo so a e ma wo yare enti no duabo ni ye categories of duabo papa say na ka ye say Bible say duabo a eni enjina yes enya adwuma ana yemfa ne say me ne me maame na atifie minim say ade na ma ye me maame no enya ade say ofa so na ode kese yes na me maame abie na no na adome that means it's not going to work yeah one say eno na make say ya ne ahohom nam obi wa wugina gata ho a gata wo hoyi eyeso bonten de hye no enti nsuo yiri ni bufa ba bia ya na manfo obu na suofu no obi wa wugina gata ho no adome obi to me ti gata nim enti the moment wo bie wa no no hohom na ye twam no wafa to de be di abofra nya to bi bu wa pensamo ne adi so the asem no aka chiro bi se omere obema na bere obitimi de bola akropo domi nipa se wa bra bo nye te se bola wa bra bo beye wow yes wa bra bo beye te se bola enti na no me die eni ho kwan se wo de no me edi agoro ena abayifo wo mo penu aboro pa ena abayifo wo ye ne boni o wa anya ne boni ogbo hudua ebenyaw because no de ne bayiye ne beye den ebe taye chiri amadua bo na nyaw udi bemukropo adua ne benyaw. Papa, what are the effects? No me. Say obi adumeme because a lot of people are suffering. Yeah. One will say, "Bra ni pa bre bebre obi wo no ma na busuya ya adome no." Enti busuya no emunye yie. Ebia ne nanan bi ko bo okro no. Ne nanan bi ko fa wo bi gold. Ene ya dome efie ofuo nyina. Enti na aye no me da fie wo no mo a wosisu abra ye fe ne bra wo mo bi da no de akowom. Enti ya wo familiar cases den e wo honom familiar case na ne de yen ye ka familiar case eno ne se ebia me da busua dum ebia me da atena busuam na makoye bone na obi agbomidua ni wa bofra busua ni nyina yes eni duabo ni bi won ma wo to obo awia na che 2 minutes aya fa ne mane na busuafo das
ɔno ne fɛ na nitan dua no ɛyɛ adwuma rough to nipa na wabɔ udua no wɔno no wɔni aseda bi a wɔde ma saa tumi na wabɔ udua no wɔso tumi ne ɛmfa wɔn ma na ɔnana no mo naase to bɛ nwe fie bi weewu na weewu ɛyɛ duabɔ na yɛkunkunkunkun obi tie nsisi ya ebusua no nipa ewu to wɔn sɛ duabɔ no obi bɔ udua ni uwu ni esie wa foforɔ bɛ sɛ ewu ɛgya yɛ duabɔ fun yɛ dane ansa ne yɛsie enti duabɔ deɛ efiri bible mu odi for yɛn hwɛ asɛm bi wɔ 2 Timothy chapter 4 verse 14 atifi aso ɔse ɔtomfo Alexandro ɔse Alexandro kɔ dwomfoɔ na yɛ mebɔne pii wɔse Alexandro kɔ bre dwomfoɔ no wɔyɛ mebɔne pii ɔse awurade ntua ne kasa de ne nnwuma teɛ wɔse onyame ntua Alexandro kasa de ne nnwuma teɛ Paul bɔ Alexandro dua because ne mmra ne Paul ne ka nyame asɛm no na Alexandro ɛka kyerɛ amanfoɔ sɛ mo ntie na asɛm na Paul ɛka no ɔboa nti obo ni dua sɛ awurade ntua ne ka sɛ de ne nnwuma yɛ den ɛsɛ no was so domain ne ma nti dua bɔ deɛ wɔ hɔ no Papa, could it be sir obi awade ebi a duabɔ enti no nipa na ebe di so obenya awade etimi yesa to etimi ba ne sam obi wɔ no mabuhye ru a yadome wɔm nti ama no mo mfefefe ye forma ne ato indomie ama wɔm indomie girls enti na buhye bi wɔ no ma eye duabɔ a de fie wɔn ho sɛ yɛse yɛ nananom ayɛ bɔne na yɛ ne ya ba etua soka ebia wo nana bi wɔ hɔ no ma no nipa da wɔ bush ɛne yadome no enti abɛfo de abusuo ni nyina so yes yem ebia wo nana bi kɔgye bosom bi besi fie ene bosom no mo ma na aduane biem ene bosom no mo nya ne hwie biem ade ne so anya ne sisi fie wo bedumi fie wo nipa ema fie wo nipa nyina anya yie Papa, what are the words enipa ti meka na afa no me e de abeto na brabo so so obi wo no mo asɛm a wo nhunu ye no ne wakɔ edi mu adanse wo no obi betimi abodua ana social media omo gigi sika ekoye yamanfo no wo kɔgye obi sika kɔye obi kɔtanese obi image a otimi bɔ udua kum wo bɔ udua so a ebenyaw because asɛm na wo kan ebia na nim saa ento nipa ni bɔ udua ebenyaw you matter how powerful you are ana one say the moment obi begina ensuo ho abɔ udua no wo kura nkanye because nipa bia wo heavy element eye nsuo wo nipa bia ye wasase so ye firi nsuo mu ne baaye eno nti no akwala eda me maame ye funuma nsuo taa ne ho wo nipa bia firi nsuo ne baaye no nti nyame ka che Nicodemus to say ansa na wo be ye born again na je say ye de wo hye nsuo mu yi wo pie foforo Papa me bisase on say edwa ye wo mantem ana ye wo eye adwuma mu na asem yesi na obia a make this comment me ka bibia me donyam is it powerful, can it affect nipa abrabo ana e betima affect nipa abrabo in what way so wo so donyam so ade no wan fa e bia na wafa na so on fire na oka say me donyam me ka bibia nso e so ka bibia wo ka tumi nyina e wo wiase yes eye hu kora bo se ne se wo frɛ bo so modin wo so wo do bibia enti wo dopo wo do maame wata wo do motia wo do ntumi adu osonso e wo wiase nyina wa ka soro wa san ka fom enu onyankopon se ma ye mu ni din basa basa enu so wo do nyame wo sa do bibia ka ho ese wo mfaaye ebe da ni nsunsu anso ama enti the effect ebe se wa brabo Papa me obi a makasa words ni bia sesi amenya den wo yo obi a wakasa words ni bia unless you consult obi a wo spiritual person. Wow. Yes, without that yeah. Me enfama no ndane what was a ubodua it take more than 2 hours answer no betimi adane wow boy no say 2 hours pa ho a ntimi na ne biem I just say we need this spiritual person and yamfa na say ebi a me nkola brem na me pe me ka bibia me donyame no de ne nsa ka ne kachere no de aka form yes woje borogu ho so no ntino bi wono ma wo si abrabo we hu ne kama na so niema nkoyie ma no ejina niema bi a waje yeso yesi mpentem ne aduro ukọ ba bi na kodi aduro no aka ka wutirim obi wono ma wo kantam basa ebe affect
because who can't am afraid to me. Ebi ade no wafa. Wo so won fa. I see bloggers you go social media mu ayane we obi akotu esika ma wom no makodi nachi no makoyiye we no obi akotu esika ma no makodi nachi no mugu we anim ase no the moment a uba ko meet you meter no nipa wonim spiritual niema no wo beye wade a owure mfida enti duabode ye wo ho ye wo nyame duabo wo ho ene ye wo abosom duabo wo ho ene ye wo ensuo duabo wo ho ene ye wo enuane soso duabo wo ho yetimi di kwadu bodua yetimi di gari soso bodua anu ya ne sagi eno no me kira oma akokunkunkum amanfo Differential bibi o Deuteronomy 28 verse 15. Etifa so se asode ho no me. Sa. Oso na enso e beba se. Se wantie Awurade Onyankopɔn ne. Se wo behwe ne mmeransɛm ne n'asɛde a me hye we nei a. Numie nyina beba wo so abeto. Sa. Numie beka wo. Wo ni wukuromufo. Na numie ka wo wuram. Wo hene bi wa ye bɔne nti numie aka kuromufoɔ nyina. Odi ase. Wo hene bi wa penkwala nti ne kuromu wo ya dumi kuro no. Nti kuro no ntimi mpejada. Nti no me de wo ho udi agoro anyawa benya wo ba. Wow. Solomon ma bebrebe ni adwaman bebrebe a wo boy ne nyame katanse wo me ni wagya David wa pam nti me nyohwe bat be tie fru mansam. Nti no me de wo ho nom. All right, papa obi bisaye amapa ne se yema ne se oni oba bi na wo ho ena oba no eka kire ne se sebi oni na dada na ode obu ne nsa obegina mogya no so e dia se na braba obisa se ebitima ya adwuma Ye wewu ankwapa ne chew. sawo Wo ba obu ne nsa wote se aboa wo kyem. papa mpacho mepese won san hye won ase Oba bu ne nsa wote se aboa wo kyem. Oba wo bu ne nsa bosom kora asuro no. Bayi kora asuro no. Enso tumi kora asuro no. Sa na oba ate. Nti Rahel wi a ne papa bosom. Bosom na ntimi anya na hwe wotena ne so kan ne nko. O wi a ne papa bosom o. Bosom na ntimi anya na hwe wotena ne so. Nti oba de oba bu ne nsa na udi agoro. Enu nti no ye bema bia wo ne oba bu ne oba wa bu ne nsa da no. Wonye ye da. bema bia Wo ne oba wa bu ne nsa da no. Ye pa de wonye ye da no de akowu. so for credit me Dabi aje se woni di akwankyere mu odin. Oba bu ne nsa ye ne na. Oba bu ne nsa wo ye kyem. Oba wo bu ne nsa. Oye kyem nti no obema bia kunpo oba bu ne nsa ni nkwan so de ye duane ma. O de block oni ema. Genesis 31 verse 34. Was na Rahel afa abusua honi no. Wo se wa fa busua bosom no. Ade ahye yoma a was title no. Na Laban de ne nsa keka ntoma ne mu ho nyina. Nanso wa nhunu. Na Rahel ka che na agya se ma onfa ne ho anka no. Wo se me papa emfa wo ho nka me ne mabu me nsa. Sa efri se mabu me nsa. So ti ase no kita bosom no. Wo de bosom na asade mu no watena me so. Ni papa ehwehwe bosom no se obi awia be bosom no watena bosom no so ti bosom na ntimi anya na hwe. O ka che papa so wabu ne nsa nti memfa wo nsa nyeden enka me. To obabu ne nsa bosom so wo ye den na obabu ne so timi de tro bosom. Yes. Nti de ma wo ho no mo no omo akokoduro sinimema. Oba udi agoro ba bi oba do obeto no. Uwure mfida. Nti ma de omo bu omo nsa omo ye ochem. Enu tro obabu ne nsa ye nko ne ho no. Enu nko so de ye duane krampo ba ni kun. Because of one nsa bu. Papa, anti yema ne se wabu ne nsa na wahye na bufuo. Oka bibia betime di wachi. Woka bibia betime di wachi because emo Jeffrey ne ho ba. Yes, emo Jeffrey ne ho ba. Oka bibia betime di wachi. O won the dangerous time. Oba akropo ko kano no owro ne ho no de ne tusi form adue. Emema bibia abrabo nsi omo ye gina sa na na ma na ye omo no. Ase me de me 28. What de ne tusi form abodin due. Wo ye na adware ye krampo de awu. Woye na dware ya sunsun wo be man wo bo naked e ma na mo wiase so dwen se wo shatale na so no nhwehwe emema bibiri abrabo nsi wo yi egina e ma wo mo no mo tena no ma yo ma yaka de oba o hwe ni ya wo da ni nhira ma wo tete no da ne nnome ye to abrabo so. Exodus 22 verse 16.
ɔsi obi kɔ daadaa ababaawa a wɔngye na awareɛ no no da a obi kɔ daadaa ababaawa a wɔngye na awareɛ no ne da manoma tiradeɛ no ware no ɔsi ma ne ɛsɛ sɛ woma ne tiradeɛ no ware ne papa mpene a ma ne sika no ɔnkɔ ne baabi ne na kɔma ntɔ ne yam ɛsɛ wɔbɔ wudua ebenya ɛma wɔn yɛ dangerous o wodi agorɔ wɔde wɔbɛfa fam so di aseɛ wodi agorɔ wɔde wɔbɛfa fam because ɛma wɔn yɛ very dangerous emema bebree abrabɔ nsi wɔn yie egyina mmaa wɔn no wɔn akɔda so mmaa wɔn no wɔn atena wɔn antiti wɔn yie ɛna mmaa no abobɔ wɔn nnua nti wɔsɔ adeɛ mu na agye agu wɔde tare na wae. Papa yɛmpa ne sɛ wone obi wɔ hɔ na nipa korɔ no wonim sɛ o adeɛ wei a nipa ne sɛ ayera no ɛnyɛ wo na wofa yɛ na nipa na ka bibi de ato abrabɔ so ɔde yɛyɛ a aka bibi de ato abrabɔ so can it affect your life? Yeah, sɛ nyɛ wo na wofa yɛ de a ɛbɛkɔ nipa kɔ ne so back obi timi bɔ dua na nyɛ ɔno ankasa. Yes. Obitimi bɔ dua na nyɛ ɔno ankasa obebre ba me hɔ a me dane dane omudua ma wɔm wobu adua na ɔbɔ eno no ankasa na enya no. Yes. All right, papa yɛhwɛ mete trɔtrɔ mu papa bi ana abrante bi te wɔ ahyɛ mabufuo adeɛ na ɔyɛ na yɛ abufuo na wankasa na wabu manichie can it affect my life? Eno kura yɛ dangerous eno na efe na nitandua no woyi obi bɔne a onipa no wankasa kofia no akɔbɔ odua nti wunhunu bi wona na kum nipa wo fie nyina na efe na nitandua no woyɛ na de wo mfi wo abɔ odua wo achi nko bo wo anim krompa nka be hu ubetime tu ho anamon but we di wakobo wo achi ti ube yare wo furu bedo a ede ube chin last minute abi wu no ene be hu se duabɔ na eko na busua na koda ne omuti nti duabɔ de ye categories bebre baba kasenkodu etisen e wo sunsun ya ya kasenkodu e ma sumu nya den ento woda nti twen na be hu no ube hu no de be ba so eno no kyerɛnyase wawo sɛ obi ka se kase koduru ɛma esumu nyɛden ɛntowa wo kyerɛ osigina yi no wɔbɛsɛɛ nti obi aka bi akyerɛ me a papa what should I do now? Wawo sɛ ɛnu nti na bre nya me ka so nipa bia wɔ hɔ a protect wo ho ano a edi nkyiri di mako no ehyira ɛdome ekum ɛsa mankwa nti nipa bia wɔ hɔ a protect wo ho na adeɛ a obi mpɛ no ɛmfa nkɔyɛ no na nipa ye nam no enye ye nyina na ye nipa ebinom ye tum ebinom ye demigods ebinom ye abosom ebinom ye mframa ebinom ye bayifo enti wonnam a enkoka obi ade a obi ye wo a enya wo de no emfa nkoye obi na ebia na onipa na onam hɔ kwa wodi kodi no agoro bedi ya obu akase kashen kodure ma sumu nyeden ento woda no obe make sure so be wa brabo be miserable nti akabi a kyerɛ me ɛsɛ sɛ me tu ho ana eso tu ho ana ma obu wa sin wodi ensuo ani anwea ne befa wo ya ensuo a ani anwea ne befa wo enti ensuo ani anwea de wo kwa ebe yɛ odan ebeku papa yɛmfa ne sɛ obi a watɔ aduane ama me mama dida na ma yɛ adeɛ de atia fa ne sɛ bi a me yɛ sɔfo ketewa na bɛhyɛ wase sa mamfa kwan pa wawo sɛ ɛnu nti na ya na asɔfo nketewa na ɔmo didi asɔfo ne na so na ɔmo nye yie no because ɔmo papa no mo dome wɔm on Gahazi Elijah domain adentia baby ne papa ne kyene se ma wɔn kɔ no wakɔ ɛne asɔfo nkwala aba ne bebre yɛ ni brefo opese bia baby ne papa ne duru no oduru hɔ no obi hɔ no ma ne sika wanya no it taking years it taking time ɛne ya ma asɔfo bebre ko gigi nuro na abosom no because ohun asɔfo we niam bi a wo yɛ a ebie n'ani bere ebia meti ha no mun me ma me kyerɛ metima kyerɛ me mo akwankyerɛ be 3000 ɛyɛ adom meti hɔ a na ɛba ebia wani ba bere me obɛka se me yɛ powerful nti to kɔgye tumi bi no akɔgye bosom na aba be hyɛ wokɔ enti na asɔfo nkwala bebre enyi yie because of ani bere ɛne ne ɔmo yɛ bɛhwɛ wɔm ɔmo duru mpɛmpɛnsuo bi na ɔmo grow wins ya no mpɛ so ɔmo to hyɛ so
obie na no kasem bi to abrabɔ so a ebe haw Elijah dome Gehazi say kwata emra wo ne wabusuafo so odi for yenhwe bibi our 2 Kings chapter 5 verse 25 no o say na ono de oba begina ni wura ho na Elisa ka say Gehazi ehi na wo free ba wa won say obi a wo yesunsum nipa no na ma be very very careful ma wo yes nya wo yes ma wo no nya wo no because baby a wo free a wo ba no wonim on to ka say Elisa me Gehazi me baby a wo ko mi sunsum ne wa anya den anko tie oso no ka che ne say makoma ne wa anko bre a obarima ne dane ne ho free ne ntiase na mu be chia wo no sa bre a wo jejete ene jutabena ene wunua ene nwan ene anantwie ne mfra no na nema kwata ne be fam wo ne wasefo ho da wase nema kwata ne be fam wo ne wasefo ho da asofo nkwala bibire ayaza ebia osikani bi beba ne papa ho na oni sika wafa kire na akwaje maame ne sika na wafa kire na akwaje papa ne sika na wafa kire na oje mo ne ma eba asori fie wa ne wo ori wom ayi emma eyebi ewunyame fie eli emma no eli ankasa nkyere no wo ye odifu a tia wo nsore ma wo ye odifu a o ma na gu wo mase no enye wom tete wom wo be nyamimu a nyamimu no yesua niema enu ti no bi ate asore ya na wo di school a ye den aka ho ye tene nipa wa asore dem osofo bi wo no mu a ono ankasa obadwaman bi dida ntene ma na ya wo ntia wo e di o hawo e de numie e ba be gu asafo ne so Papa, my question where we be am pa. Question am be somebody say na me sua adwuma under my master. Me ni obi na ye adwuma. E na me de eya efi nipa kro no. enchen Nipa no ho obeye na ebetimi affect obi a wato atade ama me da. Obi a wato aduane ama me da. Obi a sebi waboa no wo bebi da. Nipa no ka ho a sunsumu biase no. E de na ebetimi ato me. wo bebre enti benya dan sisi ya so say so sorry so ni na ani ni yiu aya da bia me ka say wo dan bi mu na wo pia bonten a e dan na nka hwim to mu brewo na wonni mu da wo besa ba say dan ni okay ara papa me tie wo dan bi mu na wo firi mu a e dan na nka hwim da sa wo shi obi ase na wo fini nchen ya enye ne bone na ebi onu ne yi wo pie ye ebi onim ba bi o yi wo pie ye wo di wuro fa besa na akɔhye ba bi akɔhye ho enu tina ma nipa bebere nkoso no wo bi ni kofa wo bi firi kurase betena nkran ha ene wasɔre etia no wo bi kofa na downfo efiri kurase ene na downfo na bagi ni kunu ho beto ho ntowo da wo bawudu ebenyawo wo bawudu ebenyawo enti ye nipa wo be ho what a shock what na etita da ho no ejina ye bone ene ye nokura ye nyeden ye ninti no ne ye bre aya da bia meka o man mu mpanifuo se atore bia wo mo ba wo mo hyehye bo no masuai ti wo ba no wa mama mehye wo mama medi bo hye ne so a ne de o hawo apenisie ahokyere aba wo man ni enti bebe ba bi wa ye bre no eye bo hye na ye hye no because kasa na waka no ensu eda kurum ho ate ahohom eda kurum ho ate osoro ate asase so ate nti wa medi so emfa penisie mere ye e de ohawo na mane ba so normally emfa ne say wo show bi bo na se bo hye no wantima amfo fele ya e de no me bro nyame kro bo so chiri nkwasiafo bo hye obi wono mu a no akwa obosom so osenana ne ho pre no ne saa osenana bua me a ebia mesi dan ama ho na ebia ahokyere nti na wo de kasa asem no wonye sika wiye no wonkoye saa de no na beda ne no me abeda wo na busuafo so wonye sika wo de koto a na yera wonye sika de to a na yera obi a abusuo no omutimi mu sika no eye eboshe bi a wo papa bi akɔhye bosom bi ne bosom na eda abusua ne ka yes na mo so chiri nkwasiafo bɔhye ti mu amukɔ kɔ asɔfo ho mo kɔ kɔ dunsufo ne malanfo kɔ kyehye bɔ no ene munye steady papa bi amekɔ akonfo na sɔfo no wo mese me payaresa sɔfo no metena na ase kyeye ayaresa na amma na me hye ne boso sɔfo sa otimi boa me na ayaresa ne ba mema usi matena ne na ase ache ayaresa na amma
mepewe ama na makoba before for so many years na ayaresa na ba ese mi ko tua boade na agreement is agreement. Papa me tena ne na ase na hwe anya adwuma say so enti wo ko na eso ka chen say bo hye ne me ne den no onu engine tum ayese obi ekọ ba bia kogu nsa waba wudin ama spirit no so the asem wakanche aba wudin wadi wudin ama spirit no enti say woni honhom ne na aye den enya enti say yaresa ama na wo free den chen no ka che ne se me pa che ayaresa mount agreement na me no ye ma ye ntwam na ekọ ba bi no so me nya den me nkọ me ba bi enu te me se empentem ne yaduro kaka wutirim ansa no ko ba bi akukodi aduro a no wa di aduro ni yie. All right, Papa, my name is Batifi. I'm not cutting. Is it dangerous? Yeah. And there's so tian. I call everyone, I'm not cutting or how by a day. A bebedo. Dear won't go car, no. Or back Swaka. Many are Colatifi now. There be our or qua, and I'm Nini Pebina. There be your qua or the biba. There be your qua the biba. Na odibi so ba me nso mi nim wo hwe mesechere mesia akabi enti ye bodua ebenya wo so so yase ye bodua ebenya wo. All right, Papa yam fa social media ya na ye hu se no obi posti yesi obi aka say obi posti obi aka say na no ye nia ba ko yese ne papa wuye oyeye na ye nia ba no begina social media edi ense gu from so wa obeka na asem bia wo bebre say sasem na okan say aya social media duabo na nya dwuma social media duabo no enya dwuma se wo kosama na me court no beka cha me so wo kosama na me court a wo ma me adwen me mfa me so ho adwen me nkopɛ lawyer kira kwan papa ma ne se me comment wo eye me post na me social media duabo na nya dwuma omo firi bo ya wate se obi yawu David One free board, you what is obi you? What is it? Won't oh, I know the emfa ho. Anya said the answer Miss I know the emfa ho. Social media, the abo a wo free board or Ghana Hanomon. What is it enya ubi? What is obi you? Ye modua sa. Dua ye sunsuma de so kosama na obi wo court. Me kosama na court, na madika ma beka chosim ene me kosama na court. So ko show lawyer kira kwan. So yes here. Wo fra boso wo camera mu a wo ma because oye mekru. Oye home. Yes. Papa obisa ono obi di nkomo and o say nipa no ayade atia no no tuntu suo di gu form. Is it dangerous? Yeah, so wo tumi di obesori atia. Utimi wi sa an anopatutu no. Sa entasuo na ye de sore no. Utimi di bo obi dua mani nyam. Hey, ona mane wansena di nachi ne ho bebon kan wow. Sa ante so na de sore obudi agoro no obi nimu fom obekire onyansa nti bia body ye gari kure obi gari ne ngo obi betimi de yakun gari ne yes apetition once the cost 50 pesos not the yakun. All right, Papa one etimi dani duabo onipa okita sunsum ne timi dani dua empire intimi dani duabo no onipa okita sunsum ene timi dani dua so Papa, tiate won say ebia ye de ensuo bi abodua so tiate bintimi emmom paye say mitwitwa dua ni mo me de die na etwam honkonkno wo de honkonkno na etwam wo a wo ka so de honkonkno na etwa wa bra bo na tesen yes asa no be frenya mi sunsum no check wa bra bo eso check wa bra bo so tiate I timi nko jira be se me di yesu moja breki me di yesu moja emoja na kra enimo wo se yenko ma yenko ye boni biom na de so se ya ma yeso wudi nyame asede ne so ye bo wudua wie de wudi yesu moja twam so tiase ya bo wudua wie no wudi yesu moja twam there be entwam because moja ne nimo nto nipa o sunsun eni timi ye den eda ni dua ena ye timi de tender stone one say yawo agrada ene yawo prada yawo nyame de ne yawo bonsam de nyame de ne yefe na nyina mo no eti gira ene yawo bonsam de
obi ti de tender ti mi bo udua na free aba bekum nti ne ya wade a tender ya ni tender stone no eda ni duabo yes what's the tender stone ya wo ba na wo be ma o ka 77 ni bo ma obi bo udua ti mi de dane papa no krasa wo hwe school atade a ye bo odua nkan o mo boa ye bo nkwala adua nyina mu o mo boa wo hwe school atade no ko di nkwasi asem ko wi obi ya de obo odua bi wu alright papa ya wo asem o ya etaka se ya nya busua we die via bontimi yen aye no kre se busua no muti ye nsu a abusua bia omuti ye nsuo no ugbo omutua onipa woda nsuo na no esuo ne ka kire ne mane dane nto no mo so ye busua ne ebo ni bia nsuo ne nya no abusua omuti ye nsuo no se wudi nsuo bo omuduo mu hunu ba wo de tender bo omudua de ya mu hunu yes abusua omuti ye nsuo ne de ugbo omudua se nsuo no omubububu esuo bia tene ko bo suo bia nti na omu communicate so omo abusua no omu tie ye nsuo dia ye bo omudua esuo ne beka mo makoyi papa we say me bisa say aya sofo nsemba na ye kabi na sofo no ka se madome mu amoka me nsem ni nyina na ye adwuma ma wo no e affect akwa me na obehu se sofo na no me na wa dome wo no ebi afa ne se sofo no obi a bompro so na nasem aba nation why no bi a can be na ahye sofo no ya na sofo no se obi bi o ka masem ni bi no ma dome no ya wa hu se ebia asem ni nim e na omode to sofo no so de ya e na obi a obeka bi no timi dome e ma ne ye dwuma anointing no yo kora de bodua anointing no yo de ye botton wan anu na ka mba baby so ya se ne message na no wo de ya wonye ne wafore de me ye ne nkwanta nan so ko boni pa ne nkwanta bisa ofa nkwanta na nya no nta ye omo mugina puppet anim na ye hwe ano de endo mo boa ka mo eno no enya ubodua camera mu anya adwuma hu o mbasa wo sensi wo se ubodua camera mu anya adwuma ene ye camouflage enya adwuma papa obi se ha se wo be anse wo be bo wo bi dua bo ne wona chi wo be ye wo bi ade ya ye ne wona chi dua bo to se de wo sama ne obi wo court o me yi na no so ti ase sa ne dua bo te ye wo bu wo ni sika wo de be court wo ni sika wo de be police station ya ne kobra no odi ajew eno no spiritual eno no ye very spiritual court no aba be yi wa no enti no kora ne ba ye den ebe deadi duabo ne ye wo nyame de ye wo duabo fita ne ye wo duabo tuntum duabo fita ne se de wo jira nyame asem so no de agi nipa no ene tuntum so wo fashion up ene kosua akọ nsuom ene akọ gi nipa no wo ho immediately wo de camera be si so pe enya dwuma amusie ye ekomo obi dua kote ne nsama anwoma yes enjine duabo de wudi agoro obi de beje wo amusie ye mpono wo mo kokobo obi dua wo ba kote ne nsama anwoma se nsamanfo ne mfre no mumisa na asem papa is it costly say obedani dua yeah obetimi adani dua is it very costly say obeboka ansa na wadani duabo oh ebi wo e cost ebi wo so en cost e depend ni padodo adua na kunu ana spirit bi wo hono ma wo kita wo dua mu a ha wo giant wo se de wo giant me no yes mo bi wono ma wo kita wo dua ma wo giant wo se de eno na ya na e ma ne cost lot ba se dua bo no ya bo wo nne ne wo ne kire ya yetimi dane ma wo e ma ho ye den eto all right papa the question we o say ono obi nya kasakasa wo adwuma mu ena oka se oka cheni pa kro ne say me ma bosom baako eto na wuwanwu a e de na ye mfrem okra akwadwo o say niti no se no wo nipa no ebia wonam hokwa ena obi soso ko bi wa no eyehunehuna obi wo wa woni hwe obi wo se me do be fast spiritual realm gate ne kwaboni na nsi wada obi wo no me eyehunehuna keke anti me so ka di hunehuna me papa what should I do me nya de ensuro ka chen obo won se bi onipa ne the moment obi be bo udua no put me reverse man back awo wani mu yes na nimu na then oka
asem no ka men ka den me dane ba wo so time 77 yes here asem na wo ka kire me no me bo na dane so de na no na e ka e je se so do ano reverse call so because asem na nim no wa be attack you enti the moment a waka gu so na nya din o ka tete asem na wo kan yi ni nyina na me de ma wo ne wo ma. All right. Obi boni dua. Ono so du fie anado 12 e no san suo e no de dane ma nipa kro. Ebenya nipa na na. Ya so nipa ko na wo da no wo tumi dia betime nya nipa. Na so ni tu. Oni tumi dia ebenya wono ankasa. Wa wo se bia boni bi wono ma na ase nipa ko na se mo wom. So ti ase wo ko twa ntora ye den ato ne so. Wo di bem. Nti obo dua ebenya. Obi betima chechere praye keke no de akotu nsu ye be pra wo fie nipa nyina me ato fie punu yes praye keke chechere ya wade ya de chechere wo de kotu punu mana ye pra ni fie nipa nyina no ma to fie opunu yes nti du abode e mfani ya go the first no enzema se no mo de kwadu ni bodu ya se wa tigu ane mu fie fo no mo so mo tigu to the body. So it means diabo anacases it may affect generation. It may affect generation. It may affect your mind ekora. Enti the body men come for say obia modua enye. Well, I'm just sending a message or say come on and mbani swa e wo ara ka se mo be bro. Se o person dane onye de. Onko gu sofo bi. Sunsun nipa bi no chance ade sin ene waka kire ne man because no wo nipa dua no wontimi nyane because so ye yache wonnim spirit aso that moment na wo ebia bi wono mo am gata da mo dan yachi bo dan wo ho ebia wo kasa na spirit bi aso enti isi ya no wo no wontimi nyane ade wo hia sunsun nipa bi ene wa ye dan wadane ade na ma apo bi sa me ni sa se utimi dani duabo ana o me de mitimi dani duabo eno de mitimi dani duabo wo ba e be fresh spirit no ensuo ko ade bo wudua no ne adane ade ne be dane ya wankasa be ho en dane ya wankasa be ho yes all right yamre ne eko